what the assembly will be as my say, you know, Emra Meche, and I see a no minor meche. Nene asemono ya to din say ye ahweye ewo akasa akasa ho ya ahweye ewo akasa akasa ho anase achinyejie ho amen. Message say all life no so a message we ni tie ni papa vise enipa bebrebe enhye ensem ya mebekan enso na eya asem a emu oduro na editie edibre se nipa be ya aso ama Kristo asem nansan wiase ayetimu yi obetie esi abrantie bi awo bi sekai odamogem obebi semu no esia na omuwo game center ase yese blaster for a bobo a friendly match omni team bi ananchi wa hwe si ase game na se yehu ya ne se Kwame Asimasi ede apaso awo obenten ekwo ho wonsom team obetie akasa kuro ya bewane se obi nso afa aba obi trim po me se orofo amene wahia ensem wei unya ne baabia o unya ne baabia ntie dia just some life we so ebi se ha no ora Yesu Kristo hu yomobo ade honhon kronkron nsem emu da ho edina ekọ nkwagiem ipacho bebre ana efa life Yesu enti enanyumere me de masem na to fom pa ya me no ye teachings me say minu aba minu abema ya hweye ewa akasa. Hello sister Maggie nansen yenta hu dwom adai ena ntimba dwom ami akwasia ese de anya kura o adai me dadem me hu wo so sa me timi nidi me sremo a monka me mpa bom na mo ebetime kura mo mefa me nkobe bi na de me hu ya me no me nim ne ha me ampa yakwakwa sira sister Mage ibebisa no ibekom no na onu obi ye akasa ewo sika ho ti akasa no mu no enti ase anya dwuma ena duabo pie mu esanse awrefuro wo honti omubu mani gu so dua na nya sister Mage eno dadem wonsom akodane bosom so odofo amene wahia mu ena ekwasiada se o hweme na wutie mi a ubetima request abegina so moma yenya hweye ewo akasa anase adie bi ho akasa anase achinyegye inshanka Kristo den da akasa bi ene
ensem bi wo ho a papa udi akire boawo ebi so nye enti saa akazakasa ya me ne wudi ho nkomo no ana achinyegye no yoma huduo tu sere mekan yomu tu ye obaako bi wo ho a yetumi di sua de so akasa no chese we kire na dwen na we a kire na dwen we kasa kakra na we kasa kakra so ho ntie no saa akasa ne bu wo ho a ye di sua de ye gye adwenkyere efri afoforo nchen ewo nimdie kwa so ene wodo kwa so ede nante abrabom eboa anamo bi a yetu ntibu hono ma etimi kokoye se ebia yade adesua de we yasi ho nti yesua biribi afa ade we ho enti saa adesua ni nyina mu no yesua ne se yegege adwenkyere ewo odo kwai so enya enimtiebuo ene atemdidi asem amen nti so hwa etoda ye life wi anase mprembia no ye wi life okra na ye biem na de obi asua ye de obi adwen ye no biribi mu no na ode aba na asupport sanso so na akasa kuro ya no ebi nso ede ateatea ene kasantraso ene ntokwa na eba nje saa akasa ni achinyegye no se amfane kwaye a enkasantraso ene kasadenden ni kasatwitwie ene atedidie nti na akohanya ebufuom onipa nso ne bufu se kinkrei adamo bia wotu bia no enye papa edise otra nkoye yie na sa achinyegye wei a ebufuo ka ho ne ntokwa ka ho ne kasafin ka ho yi ebi besawo a ebeye ohaw ene amane ene ntokwa na achire no emfa nkunimdie emrada sama ya so dwenka enti na nwumere no adofo no ma meni mo hia so kwa sore so nkwa sore me se ya hweyie ewa chinyegye ene akasa epre nipa bebrebe asma me kan akasa ne achinyegye nti obi awade agu asma me kan akasa ene achinyegye nti ya pam obi afra dwumam akasa ne achinyegye nti ya wo obi sika akunu akasa ne achinyegye nti obi aluso ne respect akasa hunu ene achinyegye nti obi ne dofo kura no omontemo ate a ayaka chenchirenchei abeto wono monta adofonom ewiase we na yatimu no esuno obia ne nadwene esuno obia ne ntete ya ofam ana esuno obia ne sede osi kasa enti adwenkyere anase akasa eye opinion one no a yedi sua de no tronsem kra ka ho asem eyase wo ho a woni nipa bitimi hia esua de eje nkyerɛkyerɛ anase je nkyeremu efiri obi ho na eboa wo wasetena ebie wadwenim ewo dwumadie bi a udim tronsem ka ho asem de no nso no ye de abotre ene kasapa ene ntoboase na ye ho adwuma. When you read the book of 2 Timothy chapter
Mamen kan ho mfa nhye ho. 2 Timothy chapter 3 verse number 14. Tie. Wo se na wo de tena de wasuanim na wahunu nokure no mu. Na wonim oni ku a usua no wode nche no. Na wo firi wo mofrase nim atwere kronkron no a ebetumi ama wahunu nyansa afa Yesu Kristo mu gidie so akonkwaje mu. 16 na atwere nyina firi onyankopon humi mu na eyema nkyerɛkyerɛ atenyi atene ene tenene emu yɛn na onyankopon nipa ayɛpɛ ya wasiesie wɔnom kora amanyuma pa enyina. 2 Timothy chapter 3 verse number 14 to 17 ana odofo mekenka ye me say me no usua kasa biase akasa eni akyinyegie adofo ma ye wo life no so o maye nyina ye nhwe yi e wo ho enye obia ne ene ne di biribi ho enkomo anase ye ne ya akasa e wo biribim se ye sika fam se ye boro fam agudie fam se ye asem bi mu se wanya ahweye na wa ma wani ana ho na wan hwe kasa ye anase wanhunu akoma no a mepache okita wo a woni nipa kro ene no ekwakodi sa ansa wo so no ebetima kofo hawa bere. I'm telling you, Bible na da ho na mayemfato ho bebre ene bi ene nanadwi me ne odi ho nkomo akasa yenya hweyi nti wahyew ekyinyegie yenhweyi enye bibia ne ba esese wokoso so koyi ano enye bibia ne si a esese wodu hu kowuram enye bibia ne esese wokogye hu akyi efri se enipa ye wo wiase no yegu ahodo Awurade asem de se wo hwe de ye kan ya Paul kyerɛ yempo ewo Kristo asemu. Yes, say ye Kristo foi esese ye bore hwehwe nokure kyerɛ kwan de bia enti ha no Paul pɛso o kyerɛ yen hye Kristo Yesu kura fam na asemu no ye de na asem no kyerɛ ye hu sua ho ade ebrebia anase ye sua ho ade se de be ya ye behunu nokure no efi se Paul ka se won e wo ha no ye ade se wo mo hwehwe twuo nsem no mu na ebinum ho no mo te asem no mo mpemu nhwehwe enti Awurade asem se utie anase obi eka bi na opese wonye nimdie bebre a ahobrasiem no odwo kwai so na mo akam ho abom na mo asua we ye de to ha we se na kyire we se na tie na aboa nanso ebinum besua Awurade asem po e wa asori fie ayadesuon ye nkyerɛkyerɛ ensi kura na obi bu afu wa. The book of 2 Timothy. What do my main kind English no we say me kan hwi na my kind English no na ye de kyire mu ekɔ 2 Timothy chapter 3 2 Timothy chapter 3 2 Timothy chapter 3 verse number 14. I mean ready emfa emfiri ho. 2 Timothy 3:14. Say, but you must remain faithful to the things you have been taught. You know they are true, for you know you can trust those who taught you. Verse 15, you have been taught the Holy Scriptures from childhood, and they have given you the wisdom to receive the salvation that comes by trusting in Christ Jesus. Verse number 16, or say all scriptures, or say all scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. God uses it to prepare and equip his people
to do every good work. It is our church, you know, now share brofoya. Emu nchiremu no emu da ho. Si atworo nyina firi Onyankopɔn home mu a eye man kyerɛkyerɛ. Enti yese ye wo hoi ye di Kristo asɛm kyerɛkyerɛ ho adesua kwan so obuo no wɔdwo kwan so. Ya kasafi ni kasatwitwire bie ni kwan sɛ esi. Nanso enei Awurade asɛm adesua koraa no dodo no ana amana bɛyɛ enchiwahyew. Abɛyɛ enchiwahyew. Ebewi ase na creating tokwa. Ebewi ase na create ayaka. Ebewi ase na create sintiduato. Awurade asɛm sɛ saa brabo ne nyina enye na eni kwan sɛ ye ma ye ho kwan ema sa suba no eyi adi ewo ye mu. Enti ebia na me pacho o life yi so a o dwumadie so. O kwa sore. Se ba no Bible teachings na ebia obi gina ho na o kyerɛkyerɛ. Ya nkyerɛkyerɛ na o kyerɛkyerɛ no akwanya wo mu a obi atimi bisa questions. Obi atimi di biribi free angle obi ba based on the Bible nkyerɛkyerɛ mu a me pacho ni nyire mu no wo fam nyabotre. Ofam nyabotre. Memma kasa bia enye emfiri wanum ma ewo adesuanim anankyirikyire ni. Se ba ne saa kasa ntraso no ebeto obi sintidua emekwakofa oyuni kese e de aba. Tronsem se yema ye kasa ho mere nyam da enkyini wo mu. Hallelujah. Entimpepi no etoda agidifo bebre meka agidifo a mekama obi a woye Kristo ni adesua bredru so a obi ampese obeka bi efrise okokan ye beje na no asibone okokan ebedane ntokwa okokyere na dwen ebeye kasatwitwiri enye sa na Kristo frɛ ye na se Awurade amwa na se nipa koro no wono so kura akoma bone anase okura akoma den a ede ne besi wo hono afi na ye ntokwa tronsam tu yemfo se yenya hweyie e wa akasa ene akyinyegie ho eti Kristo fam no ke ye pa se tronsam no ye de ebeye teachings anase ye be ma afoforo kwan ma wo monso de omunimdie na omunyansa tronsam mu enema bi na yesua na aboa okay we nye okay ye de we na sa enso be wi ase no na obi de kasatwitwire atebdidie enema basa na ode abewuro na sei obi gidie. Hallelujah. Enti sania ora Yesu Kristo abodin de afreye no asema meken tronsem ne yakotu 2 Timothy chapter 3:14-16 no enya no nko a ebi kura wo ye adwuma wo company bim ana wo adwuma ku bim woni nipa bi na ye adwuma nipa na woni ne ye adwuma no esono obi ane ne nimde a ode ye adwuma azumi se ebi a obi ye nurse ni a obi a wo ba bi okọ ni nursing training ana mabehia ana mo ye adwuma ewo hospital ho enti obet ba ko betimi anase jumani ba ko betimi ade ni idea aba o dabi yenye ni sei yenye sei na ayefe. Hallelujah. Oh me yetelani woni nkura na ye adwuma o dabi ene yenye ni sei o master nkam susu se nka we no ke edika ye we de no a na adwenkyere na aboa na ama adwuma no aye nkoso. Enti ye dada setenam ene ye dwumadie hodo adwuma work adwuma sem kura mu no ye kyerɛkyerɛ enkasa wo ye master nti woni bibia enkasa wo ye teacher ni kro kyerɛ de kura no ogye ni bie firi ne nkora ho sanete
nti me se yenya hweye wa akasa ne akyinigye ho amani pa bebre nya wo haw amani pa bebre ba ko hia sohwe amani pa bebre bempo omodada no aduane kura bowo yes ebia wade mpo agu akasa ho ana miwura ana adi ana keye ni sei ana na we aka sase mo makabda apen me se ebre bi baabi ana mete atasomanso atena ho be metena ho be 6 years me mpumachi eda na medemu me ne obi mpumachi sa ahomachi me da hodi meti de kasa nye bibia o bema wone ne yere etie ana wo ka kire oba na hye enu a mage me ko adwuma enya sanketu o se bi ye master se ni sika bi ayera ene ye behwe enya sanketu a ana wo pai na adwuma mu ho che se afi aye nsem bibire bema wono oba atia ahomachi o mu di nkomo ahomachi be no onum ono mu asori no mu tekete so no mu di nkomo me na me be metinzongo ntidano so bobo ho ntinkomo mu di nyina na masomu a yes no mu di nkomo mu nim kasaketo aka ono mu di nkomo ana be me ko ka sa kasa we efro oba na no a o jai na se wo de ubetimi afesika wo de ubetimi afa mehwe wa no afesika no mehwe wa anu afesika wa na owi a master ne sika oba kwasua asembi na meka ne se yo afi bra ne se mage asembi na waka ne so jajaja na wode bra kwa mba na re asimi nemo jajaja one na afesika ne jajaja debi the red dear one na afesika one na fa masesika enya me no da ye adwuma na makọ adwuma ba ne sasem wasi na me bo amane a na chese ya bonten a enka me wayi mama me kese bre yisi akos mage me mpede wo ye no wase de na metima ye ade nyo na afa e minimo enyo na afa e minimo wase mage me mpede wo ye no me no first kanu afina bufo ba vera me pacho mute ho mame vera mute ho mame me pacho yes I miss you for vera mute ho mame wase ai oya enya popo afi be my bu full instant metia ni pipe dem woni nkonwa na ekekam dede kiniam ekekabom za ana mo abaya ba kunu atiem daddy stop it ade achi ye obi asoro ko adwanti o mu da na chi wo pe na ya me ko sensuo bura bi ho hoda na me ko sensuo ise eni mu mene ne tatata ye ne ni ho ba kwa so a chese enya asem keto akora ne ni ho ba kwa so a enye busirim kana make no eye real esi mami huni akasa hundi o akasa hundi akasa obu okra no a woni ni kunu na tie asem ketua bi be ma be ka baako obey betimi akasa obu okra me se odwene ho a wonti ase mami ubenya problem sa asem si na wantimi enhunu enhyeso ene se yetwa asem so na de bia wo se bibia asem bayi wahi na so kasem na wutwa so a se wo ye warefo betimi gu aware de bema ni suro awurade ne sa wade ni mukura no a ontena fie ema wunya ni gie da obehodi on kasa bio obefie ho a okasa ne ho a onfiu obefie kura ebeye
question to answer. Because or ye be obeka into 1 million no kra. Of an shirt ya no de go no away. Brother Joe, Brother Shaw, God bless you. Me say, Muma yenya hweye wa kasa echinyegye. Amen. Sanso so na obu onso so a mepacho bebre oye bema ononso nano bekasa sa ade ba ko na yira ye ontwa so da ontwa so o chirimu chire na damfo o chirimu chire ne master o chirimu chire ne maame o chirimu chire ne papa o chirimu chire ne wofa o chirimu chire sofo obekasa sa chinyiji agurade asem se akasa minu ni ho nkomo. God will bless you. Was listening to you with to your life now with my passenger. God will bless you. Yes, everybody say odimu nyina kwakodu asundwem. Everybody nshira mu nyina adofonom Kristo nshira mo ne everybody asemu a bepa mo chew mutu kwan enanwumre na mutie everybody asem. Mesire everybody say odimu kwakodu mu nyina matena ye asundwem. Kristo nshira mo bebre. Hallelujah. Me say yenye ahweye ewo akasa na echinyegye ho woye dwadini a wodi dwa a wudwunu awudie no he dwadini bia ye sika ho adwuma dwadini bia nipa ho adwuma na woye ana obi aba wo nchen ene obedi dwa ato niema ensesa kai mema wo sei we si dabi wa ma me saa mema wo sei we si dabi wa ma me saa na eja akasa mame opetwa so brother me say opetwa so enye nipa nyina ne ba ye nche a ana ye hu omo ana ye no omo enya relationship ewo business him ana ya setena mu a omo ye dipa kan ye o yo nipa bu a me say emfa wo se wo kwasore emfa wo se ye kristoni efi say kasa dodo ana se kasa tenten emfonso mpam obetimi ebi kura na odibem bere obetimi akakasa bi na ekwan bi abeda wo ho ekwan kituo bi abeda ho obetimi aye bibi de atia ho ebi na nka wodibem but ekwan na ebeda wo ho no obetimi de agina so aye bibi atia ho na wanhwe a wo ka wo bebo ni wiase no ohunu bi da ana ne nseso da wanhwe ya obi betimi de wafa baabi abofom anase de yare ato so mena wakasa wi akire men sa wode ne sese ne boka se mena wakasa wi akire wode abufuo na wa yesa ahye ne de akire wo se awurade ahumobra mamu a na akoye nsem bebere enti Kristo mamane adofonom ye wo akasa bi wo a eye Kristo mode ojo kwan so a ye di suade age nimdia ne adwenkyire firi wo bi ho ene afoforo ho de bobra eno daboko atemdidie nim mansosem nim kasatwitwire nim otaye nim ena ye wonea manson tokwa abufuo apere ye wo mu eno na Kristo asam etu yemfo se yenya hweye se ye papa se ye bone nimmienu no yenye careful se obi enam ojo kwan so ene wudi bibi ho nkomo a me paachew se de ojo kwan so eba wo nchen a woni wudi nkomo no fa wojo saa fahia no na ene ni nkomo manti ase nya adwuma na ekoye se me de mempene menti ase me de na ye me de na ye nokore de bi mitua ma na nsem before se me beba ba bia me wey me tena came from what do we call it edum na me ba no ga junction abefa car e de aba Bukuru Estate na bola ho no na me nya car Nko Street na o se me sharp ebefa no ga junction na me fa taxi kofi anam titroto mo ba junction guy ba ko teme chen wo front ana mate ni gigi sika ana o se yes front mimi didi ana guy ni nsu didi ti no o ma pressure say yes front na yes o ye nyina ye nse kura de mti ye wi be ma ana me di wi na me num yogurt me wi na me diska no e ma no 5 series ana o sesa ma me
I'm say from town to a you know your 350 pesos say 4 cedi and or J Enna ye kwa no say yes front one front to back afi abrantie na wote front wo ko o university ho no wo school abrantie si watua man mate no si watua man abrantie si watua mate si watua ene koye nchi wahyew ama se me mayisika to yogurt ensesa me kra 10 cedi mienu okra wo ma me nsesa ekwaye nchi wahyew wakan ye ena mate so ya na dwen se onya ma ne nkada ana Ghana wote front no so wono so wayisika dia ma mate so de wono so ono kro se wo sa ma ne sesa nti won so yisika foforo ma ne da adofrom ya be ye agidifo ne ya be kristofo yi ewiase awirebire mu ne ye wono mome ye hwie hu ye wakasakasa ho se wo obi a wo pa chinyegye ene akasakasa mesira wo twe ho ebi kura no obi abɔ wato ho I'm telling you obi abɔ wato wa chinyegye ho wo de hwe kwan a wo de ayi gawe kotoko fan ayi we fa so ayi duoko wo mu ko wo no sekan wo ensuatere we sa wa kai no guy no kotoko ni fan ayi no supporter yeah you kokun wo ensuatere match ho because na ya bɔ na to ho according to source nche say ya bɔ na to ho eya chinyigye o we ni bɔ we ni hwan ana hwan me de na ye ana mfa nkosi ha se wanhwe yi a obi betimi abɔ wato wadi bɔne ebere bia wani na ho so enti aba kristo mu yi na me pache wo life wesu yi ena awudie woni pa dwunum bebre enye omu nyina ebinom enti me pache wo ahobrasiem owura Yesu Kristo asɛm tuyefo wɔ saa nneɛma no sɛ yɛnhwɛ yie ɛwɔ akasa ne akyinyegie ho enipa bebrebe ayɛ saa mfonso no amomade pa abɔwon omade pa abɔwon enti me de medu aloga junction na me see fom ene de bekɔ bia mekira ene me see fom na me kofa me kana pa me kɔ obi ye mate ni asma me kan akyinyegie saa o ebi kɔ bia to pen yetia wentia Mami Grace me pato mi tu Mami Grace me tu Mami Grace me pato mi tu me sro God bless you ebirma ya kasa saa amanyema bebrebe asai ewo mo fem obu okura yare akura eda no so kura yare eda no so wo yare abe spiritual problem a wonamu aye chinyegye ne akasa ana obi aboni dua obi aka no me ensem ato no so me what is an yama na ba unyame no because minim de wo wiase ene de nipa tumi yo eti Kristo manma ene adehye kronkron awurade doye akasa ne akyinyegie awurade asem tuyefo enti yenhwe asem bi a Solomon mebusam ekaye Proverbs chapter 15 verse number 1 Proverbs chapter 15 verse number 1 enso eka ehon asem Proverbs chapter 15 verse number 1 o say emwaya boko esankan enibre na asem denden ehanyan abufuo na enyansafo tachirema emanimdie eyede na enkwasiafo ano eworo agimisem amen okan brofo no a o say a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. A gentle answer turns away wrath, but a harsh word
stirs up anger. Verse 2. The tongue of the wise commends knowledge, but the mouth of the fool spouts folly. Eno o de betwi mu ase de ekire mu. Enti Churonsam no pese wo kire yen hye. Yaseta yetie se ye sika ho o, se ye Kristo mo ade bi ho adesua bi o, aware mu na ye pese ye discuss bi o. Eye ne yie mu nti na sa ne mani nyina wo ho. Enti abre bia ye ne nipa bi benya akasa na se kasa bi mu ne ye bi mu a ye pemu no kura ne pumasi bere no eni kwan se ekoboro so ne ye nchi wahyew brofre be kan se argument we nti de we kan se we so nti de we kan se meme de na ye yemfa we so me de na ye yemfa. Amen. Na se ekoba ne saa na kasa anu odin na ehye efri baako enum ekofoforo nche ya ediabufuo na eba efise wo se emuaye boko esi enibre ekwan na asemu anu odin harsh words asemu anu odin ediabufuo ba etimeka say ebia na woni customer bi ana edi adwuma bi ho nkomo efesika semu ai da no ba me ma wo say wiesisi da bi wo jai wo ye kromfo dodo kromfo ahwi bala wo ye kromfo pa wo ye kromfo enepa no hu se wo ye kromfo na we so ai me de sew mame me de sew papa na mo na mo nya mu issue na mame ne papa ba mu ifire hen afi na etraso na bufu ba oni beba ahoso na so tru asu woni beba ahoso na duabo apiem woni beba ahoso na adane se kantwe woni beba ahoso na aye ade bi a chese ebewi ase no na asasudwie na adofo ntempa na se adofo a enkomu ye bibia wodokwa so na de manso abeto wontem ade be chi no we hia we na we nam ha mu na chill. If you know motia na ye kutiabo awurade mpesa owura Yesu Kristo se enne na dwia me ne wahie me ne uni sa nkomo no e bia na me pa achew open nkomo bia eye akyinyegie niema owura Yesu Kristo asem tuyefo. Yes mrantie kohia ball wase akyinye a ehu ne mfaso etinyegie eniema mesi obu okro obie na anu odi atem. Hey boy Jimmy, hey boy Kwasia, hey boy Jimmy, hey Yaro, hey John, hey Debbie, you are going too far. Aye den na wonu obi esua ade na odim ga Kwasia we de wonu nyansa be no nim ne nsem wo ka nyina nyansa nim. Na onim nyansa wonko na nim nyansa Debbie ya jinim dia ne adwen firi obi aho man yeyi nti oba na wone ne tie no wono so wadwene awurade ma ne bi tie ne fam de ne fa ka wo de ho be ma na wone ne tie no ono so wadwene awurade a kye ne bi tie ne de ne fa ka wo na mo nso ne so de ye no mo mfa ntua na mo na wone ne adwuma na se de wone ne tie de ono ne ye adwuma no adwen kire saa kakra okay ene ye ni se ebeboa ye tua no mo ye ebeboa ye nye ni sei ene ne de enante bobra na ayeye ne koye se akasa ai me ma sei ene adwuma no wo charge sei ana ho ahwan emboa ene nipa bebrebe lusu won adwuma na wo bia ma wo adwuma se kokoye wo tue sika ma ebia wone ne kasa se ye kana say edase uba be ye na dwuma na ma no eda no duru enu bibi bobo mu antima anye nipa ne de abufuo kasa ye nso so because wo breach contract you say one we breach contract me boa da wo ka so ba be ya ma no wantimi anye enkyiremu be biem ne bo wo kyiremu akere yes oda so kasa
with this wakasa because what I say but no mount that to me say I say wo so be ma obuafu na wo challenge na we aka emfa so due ma eno an say master we dey me sero fa che me bi nsi bi o kene me ba be ya ma enya no ano no so ma be to aso ye adwuma no kura efiri wo kɔ no on fa adwuma no nto aso ma wo biem na wonni ho adanse nso mfa ma foforo wase wo chance enti Kristo mama ne adɔfo no momye ya botre noso e wade nyinaa na akasa esu nim faso ene akyinyegie owura Yesu Kristo etuyefo se yenhwe yie ese nipa bebre chance ama nomia keka nipa bebre edi abufu abetena nipa bi mama binum agina so atua na mo ani kwaso mutuo ama ne bi de dafiase ya pam obi kura fra adwumam enam akyinyegie ne akasa honti wafa mesi ni a watua ne ka fa nkoda akọ site so mu nkoye adwuma no wo bagye akyinye saa bagye akyinye akasa nkomo hunu won be ba ho so adwuma sese mu ye no obo na waye ne basa nkomo hunu adwuma tam adu a wese waye adwuma no na hese hihye na so na wodi nkomo ne gebi no afre no no ahwan no afre no nkomo basa adwuma sese wati ne ye no na obewi ase no na watoto apapa so no wogu adwuma eti Kristo asem se emwaye boko esanka nibre na asem denden ehenya bufuo adofo ene ye kwasiada ade beche dwoada amya ko yenwumadie hodo bibire so mepa mo chew memeka ho bi yeni nipa na ekọ na eba enti wonipa biada woni ni behia ewo asetenam ana ade beche dwoada week we akobia obia ne ntete obia ne subai obia ne kwan a ofa so di ne twuma se obi approach you se yesika semu se ye atenaye ana ebia aban fm apolisifuo hwan yo den yo brafom menyusu kasa no odin emfa nchirobi enyusu kasa no odin emfa nchirobi o hwede se nipa ne bufu a stop the conversation twaso. You can say, excuse me, I am coming. Pebribi fashion efiri hoko. If you say, we can because we be antu obi ase. The walk catcher on also person what didn't seem be a no man who say you are right or you are not wrong. There was some part and I said the esinim. Nti basa Christo asem say yem twaso. Na someone fa na asem ko obekasa ma ade achia ono anasem. Ana yen so a asemusi a yentimi ntwaso no e provoke ebufuo nipa na twaso na da so kasa ejuma ba ku ne nyina wom nipa bia patapata asemi yes na ne buafu no kasa hye ne hwinim no aheda betwam na o kasa na aso peso o kyerese masa de wo ye no enye hohompa na abetena ho ebia nipa no a wona na ekosa level no won kan hwe but wan hwe a wo de kwakọ foforo dipa foforo bia asema beto no obetime diw dem emfa nkra so beku prison obetime diw dem no wagya adwuma no obetime diw dem ye beche no bere kokokwa ibeja na wo ho akokyere eti atoda enima bi wo ho a se nipa pataye nipa kire nse yenya ya yentwa so na kasa mfa asundwie ene ade abraboma de papa bia mere nipa amen. Afei se yetimi ehunu senia yesini nipa ebe kasa abotre so a eboaye ma odo a ewie peye eba ye ne afoforo ntem eti Johnsem sa kan kasa bi e de kire yen hye we should avoid foolish argument. 2 Timothy chapter 2 verse number 23
Enkomo na dwi me ne adofo mu di no mato din se yenye ahweyi anase wo ho aye ahweyi ewo akasa ene akyinyegie ho akasa anase akyinyegie ho emmoa nipa abrabo ama nipa bebrebe asundwie eni one wo no madofo ntem enti oba pepaachew sua bibi papa bi firim bema pepaachew sua bibi papa bi firim enye obia ne timi hye na bufuo so timona wo provoke no wet kasa tentene ne saa ne ma no wanhwe ya na de be firim no ankwa ye papa wo de beka se na bonsamfo enye bonsam eye wo a enya bonsamfo eye wo a 2 Timothy chapter 2 Timothy chapter 2 verse number 23. The patron need them yenti ni atronsi American. O say enkwasea ekyinyegie a won fansia hwe no de guno efri se wonim se ede wokun na eba verse 24 na ense awurade akoa bi se okun tokwa na emom esese odwoma nipa nyina na ohunu nkyerɛkyerɛ eto ne boase ewo bone ho. The book of 2 Timothy chapter 2 verse number 3 to 24. O say mamenkan eye English no me wi an masabetwi na ne de akasa. 2 Timothy chapter 2 verse number 23. Or say again, I say, don't get involved in foolish ignorance argument that only start fight. A servant of the Lord must not quarrel, but must be kind to everyone, be able to teach, and be patient with difficult people. Difficult people. Amen. Enti ora Yesu Kristo enuma samana namporo so etuye fo se yewo ekyinyigie bi ewo ho a eye enkwasea ekyinyigie kyese emfaso ni so nyansanim ekyinyigie ne bi ne sei say ye wo hoi na say wake up na ekoso meboa say trending with social media atizigi ene baako ya goalkeeper baako ya woka ho omumienu say wo bi enya adaje akoyi omu picture combination ana wa tworo soro who is more you can say good, who is better than one. Was say omu tworo say why na onim good da wo de mame nkan twi omumienu atizigi ene baako na oka ho no why na nim good da wei nyansa be ne wo wi omumienu na Blaster team no de omoko wake up Ewurade nanim ne woye de no oda Paul no mu no our first match no oyade wote Blaster nim and we pray and ya befa second goalkeeper and wono so na beto aso wono so ayade enti wako draw sa picture we mi no dia beto social media ya wo pese wo gi ho akinye nyansa be pa ne wom. It is a transem ka se akinye gi a nyansa enimu a eye nkwase akinye gi a we eka ho bi we eka ho. It is a niswo ena ye kemranti atwahia ena omoji we na we hu twia kwa na atebdidie ne abufuo eba ko onye den ya ba ko pese na no ye dene. Amen. Enti de ba ne se entokwasem ne nseka atwe basabasa ye na esi enti na game ase ne sa ne ba ne nyina ntokwata esi. Amen. Wose nkwase akinyegie brother me pa achew enya asem bia na obi kofa ba etese wogi ho akinye
Mami, enya asembia na obi kwafo ba esese woji nwachinyi. Brother, me pa chew. Enya asembia na yeji nwachinyi o. No. Out of coverage area. And so. Na yetie na ene media so na nkrofo oji achinyi. Na me kofa sasa no bakra me mfie. You can say memendafo ne kwasi adafo. Ebi say memendafo ebe ko bunsam jim, ebi si kwasi adafo be ko jim enti de na woka ana na ehu achinye memfie. Afena me beji we hu achinye. Memendafo ne kwasi adafo na no enchi wahyew debate no mu oji achinyi memende ne pese ne de ne yanyintum kwasi de ne nso pese wono de yanyintum sese nti we ne sa achinyi ne ye gye de ayedai o ya nti o ya ase we so nti we de ase edi sa achinyi no faso be ne woso faso be ne woso faso be pa ne woso. Amen. Enti wura Yesu Kristo asemu no wotu efo aka kire yen se enkwase chinyeje ye wonse bi won ma obi de ba enha ho nkosososo. MPP ya de chen NDC fo na no so ma group na mu debate me wunyame ade betimi de se kan twi ni mu jase maba ade betimi de abufu aba ma obi aka kasafin bi ato so se de wisi bu hu see the nipa say respect we now beji jinima we hu achini media hodo so na ebu on my platform no akofa debate bi abeto so ma I will never come to that platform and obi ameka kasafia ampa nkyere me. Amen. Enti Kristo Yesu asamu tu yemfo se enkwase achinyegye because nipa no a wone na eje sa achinyegye no wono no opese wo kire se wono no de na ye papa opeso okremu se wono no de na ye right sa abrabo no anase sa nkwasi achinyegye no abra bia bon sa temdidie wom obon se opponent ne start ya no odidi atem me se obia wo life no so woni masema making wo start ya no odidi atem wo ka ba ko mienu na kase twitwire bi ne kase fi bi na be wuram wunyanya sa hint ne pe twaso de pa oba bi ko. Hallelujah. Wase nkwase achinyegye enyama yense ye de ehu be wuram efri se ede okun san ye mana de wokun fighting eba ebi ne tribalism no de abe wuram tribalism no de abe wuram tani ane santini wani nim nyansa na wa wo bi sasa sabi ensemhunu ne kwasia asemu kwasia question ne kwasia eyiwei e fa so be na wo so wei isirimfo ne asantefo hwan na ne ho den wo dwene ho a nipa bi wo ho no mo a ye nipa bi wo ho no ma bonsam bo am se bonsam na betena wo madwenem isirimni ni asantini hwan na ho den isirimni ni frafre ye kan say anwanafo hwan na waduru no obi dia beso fra isirimni asantefo ni anwanafo hwan na waduru papa na waben wienum nyina sa chinyegye we bi nyina bi o media ne so na dodo ono anso group a momu di sa eti we yachi na ba broda wa wo besua se nipa emra Yesu nchen benya nkwa no na wote wo no wodi we hu achi oji we hu achi ene wokọ atayi ye kan say car stations driver for station masses wo bekọ na dodo ono a abrabo obuom no bajiji nyema bi hu achi basa ukodwomu a eno so the same thing jiji achi basa wo hon ma asori mono kura no na obi kura timi no de abeto social media who is more powerful asori be pa ne kita dom asori be pa na osofo be pa na ye powerful
na wɔm de A ato we ho, B ato we ho, C ato we ho, na nipa di we ho akyi. Yesu Kristo asɛm sɛ enkwase akyi nyegye a yemfa nsua hwe abam firi mu ma emfa nkwagye mbere nipa no. Wɔse wo ye Kristo ni anase wɔdɔfo a wɔhwɛ me. Wɔse twe wo firi sɛ ɛde ntɔkwa ɛna ɛba. Ɛna Kristo asɛm sɛ ense ye mo bia so se wɔko ntɔkwa. Ebra ye bedane a Kristofo yi ense ye kontokwa. Ntokwa no ebi worma nye pupu ebetuma ya no baabae. Na we tuma ne we, na we tunuma ne we, na we tuma ne we, ni nyina ntokwa. Na ntokwa si a odo no we. Ntokwa si a odo no ewe. Tribalism. Jabe we musa say Yesu Kristo as a topic ne say yanya hwe ye wo akasa ehun ene akyinyegie ho akasa ne akyinyegie Awurade asem tuyefo etie bia na wo live we so me pacho opekyinyi a me pacho chai e wo twronsem cassette a e bia na wo live so pacho o kasa dodo asem kitu abi na wo kuramu asem bi si ya no kofa ba na wo kan wasem sa be man be dwane agyaw o ma no wo mu mfiu meka se ma me wo pekasa dodo adekitu abi wo be kasa sa adekitu abi wo be kasa sa enkura be dwane agyaw nkwa na betena fi ho kura ne be dwane agyaw enkura na we obu okwa wo ye sofo o kasa sa emire bi minisofo bi hia o se ana obi antime metra menchai ana o jawura enkura no mo ba no mo kọ o mu ntime ntra o enkura ni nyina ye enkura bone wo mu anam se papa o kasa dodo o kasa bibia hu na beka o kasa too much ade wo okura nya asem bia nya heda nya bia beto beka ho asem no sofo nya sa bibia wo beka ho asem na the pressure ani ade obekọ anya se bia wo hunu bone amenka wo bet wo no se de wo life city no bibia wo kan wo bibia no ano kan ye nya de sa onto wo bia wo nyame adwuma no wonto wo bia eye free will no bia ye bere to da se wo de wo hyebini I can say by force bi wo so de wo makogu suku na wan na nya wo no ma en anase wonya ne bibia ho metena asore mu anase wono meye adwuma ne nesa be poa no na fa kasa bi ne niam bi obekogyaw nti agyawo pa tete wo kasa so wo kasa dodo enam de ye futu enam de man nti se wo adwen se akasa be ye wo de na wo de akyinyegie abata wa brabo ho a ema ontimi nko onim bebre nti Kristo mama ne adofonom ora Yesu Kristo asemu tuyefo ewo yasetena yatie mu nti mesre adofonom ene dodo a dane de nyina ne mu hia ewo dwumadie so epa mo chewo ha brasem I do respect you all omie nyina fa asem we ntu ye kotoko mfa nto yakoma so yuse nipa bebere hono mo a ye no mo koba womono ye adwini nyankopɔ adwene na se Kristo adwene no wono wiase adwene na de ne trim nyemo betimi aye no enye bi ne de ye keken kura obetimi apadi aye ena no kura betimi abɔ ho ne pa be kura to ogu hallelujah ena ye kan Tito chapter 3 verse number 9 eno nso waka asem kitue bi Tito chapter 3 verse number 9 yahwe asem kitue bo the book of Titus 3:9 or say enkwasea ekyenyegie ene anato ene kunsun ene emra ho akasa de hwe wo ho efiri se enye mahwe na eye hunu inchichemo fare baaya wakasa akire no preko ne mpire no so no pawo no ne hunu se onipa a wote saa no ni ti asai na oye bone bu onoa ne hofo ewo mu amen
so na eye Paul asɛm a ɔka no wɔ twerɛnsɛm mu ɔde kɔma Tito anase Tito nwoma no mu asɛm a Paul twerɛyɛ no ɛno nso no ɔse akyinnyegye a ɛde anatoɔ ne nkunsu bankwasɛfo akyinnyegye mmara ho akasa twerɛnsɛm mu akyinnyegye ana abrabɔ mu de wɔn saa twerɛnsɛm mu akyinnyegye na ho anwan na ɛna de ne wɔse enye mahwe akyinnyegye bu hɔ no enye ɛnde asɛ be hyɛ asɛ be kan sɛ ye wade bi hɔ no ma de sua gu hɔ no ma ɛne yesua ehunu mu nimdie ne nyansa ɛgye adwenkyere fira fofo ɛno no ɛdabɔkɔ atemdidie nim kasatwitwire nim opinions no nyina yɛ welcome kama ahobrasiem but the moment obi ɛno be di nkomo bi wankasa bu okura no a asɛm na ɔkɔfa aba no wɔno no ofiri angle baabi na ɛba ɔno no nya na adwen sɛ ɔno de ɔbɛka no ɔbɛte ase ama because de da ne tim a yɛde ato ne tim no ano ɔde nam nti Bible says saa ne manema ne nyinaa enkosososo me kan English no na tie Titus 3 chapter 3 verse number 9 was it do not get involved so was it do not get involved emfa ho nkohyem say your platform so TikTok Facebook a group nipa bi na bia sorry yapon ana group bi nipa bi adwumam ana na bra wo meti asem sister wo meti asem en asem bi wo betie hwan na wo hwe ne ekono a na se ene de tweronsem ni kan e de haw ne amane beba twu hu firi hu me evangelist meti wo no e mame ntimi ni nipa bebre ensua de yes asehye ne se woni nipa ne besua no no wabɔ na adwene podada ewu biribi ho enti wo Kristo mu nimdie ne nyansa ne ho nkonkon adwen kyerɛ a wo bɛkyerɛ wo biribi mu no wɔno no bɛ mu ho no sɛ bi wonim hwee ɔbɛma wo nimdie no ɔbɛkyerɛ wo sɛ wo nimdie wagimi wadwene mu mie ɔbɛka nsɛmfo de akyerɛ wo bɛdi watem me nso me bɔ me din ho bai me mpɛsɛ obi di m'anim bɛyɛ fom enti I will never come near you enti me mpeni padodo adesua okofa ba meka say you will never get me mfa me hu me wuram because minim dia awurade Yesu dia ma me de ba wo wunye ntum me dia no you will never accept mine ana dia wunye ntum okura no so no ha me say o sa de kasa bia enye be sa taage e de ba sa eno ano no I will never come in again the life Yesu ya de pa hallelujah eno nje say yenye obi opinion to mu ye gi opinion to mpa but the moment ya wonu obi besua ade na afei anase bia mo discuss something na nipa no ebe use that opportunity e de enye wani tiabu anase kasa twitwire ni niam bi de ene opoku mfa no nku me dware am ho mpa ifita na me na me baby amen enti tronsem ne tuafu Titus anase Tito chapter 3 verse number 9 was it do not get involved do not get involved in foolish discussion about spiritual pedigrees or in quarrels and fights about obedience to the Jewish law. These are useless and a waste of time. If people are causing divisions among you, give a first and second warning. After that, have nothing more to do with them. For people like that have turned away from the truth, and their own sins condemn them. Bible na making can. Bible and I know me yesua. Na me church me say akasa yenhwe ye akasa ene achinyegye say ye Kristo asem o say ye aware ma na montuo bi mu o say ye adwuma fam o say ye ewiase abraba ye boy games ahodo ana hwan na wosika ana ha Ghana akra na hwan na agidin hwan na ebu ne pa ana hwan na njiwahye bra a waste of time. Bible say a waste of time. Awurade Yesu Kristo asem say a waste of time.
you can use that time to maybe think about your life. Think about how you're gonna marry. Think about how to and your papa be why says I would home and you will. Me about whenever me few and you met my body. I would rather sleep. Now what to harm now no pa and dear betchin drada a china Christo yadma or china ye drada. Sasa wukɔ adwuma anopa nonsia na radio headset hyɛ na so radio just we need one daje and a Barcelona and a Chelsea and a Messi was say Messi say and a wake up na boy team no na go so sasa wa hyɛ wantimi an hyɛ it in a girlfriend no Messi was say wantimi ne girlfriend bi ankasa adofo no you say the asem na yehu na Messi bra the wuti na mfasika bia amre wu mfasika bia amre wo na okofitem ho no ma na anopa me se nya sanketu na uji hu achi na mo konto kwa na we na gia boss we sisi wotu no de be ade ba ko bia me se wo ya bia be se 30 minutes wo de be ye no de be se 2 hours na aye se juma ba ko a wo ye achenyegie boro ho achenyegie mfasika bia megu botom emfa aduane mesi wo table so no ba besi aso dem konkonsan nam lie na magyu metie kushia so we so we said the so for this ya ben na ya kasa twa wa benchen di owo enkran kwa so yi o so hwe na we night wa chew sa ye bra sister wo de koto bompa ye kan wahi asem de kire urade e wo ka bi a wo de ho anka urade kura hu mobo ama odunfo bi kura bro sika ma otimi de atua why Jesus Christ say akasa also do not get involved in foolish discussion. Ade a wo ye fa so be na be ba so ama wo ante wo ha ho we hu na o te ho fifiri na o hu ne ho dam ya se no mu oh no me dofo ma woni mra ho so ye woni ma bebre ho no ma mfa nkwaje mre wa enso so emfa nimdie mre wa enso so afina wo jijiji ne ma be hu achinye basa ya wan kasa kura ne sado ha bebre obi kura be kafo ankyere awrade asem tuafo yam ye ne na ho yantutu ye ne mayi ye ba Kristo mu a ye woni o magina ho kwan so nye ne nyina ne sha we nyina ne ma gidigidi wo no ma a waste of time, a waste of energy. Kristo asem se said medical kan 2 Timothy ye wo enema bi ho no ma yetimi sua ho ade hunu mu nimdie said ye tie very important nipa wo sua de ye pa but adesua ede ntokwasem be ban twaso wo ye adwuma nipa ho adwuma na wo ye ade bia ade akasa bebe bia twaso say ye sikasem say ye business bi say ye appointment bi say ye dien say dia akasa ye ba akasa ne dia bufuo ana say at the end of the day resource no ebe duabo ebe ye bufuo ebe ti woni nipa kro ntem ebe ye sekantwe no entempa no an twaso. When you accept defeat doesn't mean say you are a coward. No. Or when you let, and I say, hey, Bia, when you let something go, doesn't mean say you are a coward. But the radia semunti, and our person soon benti, and what ya say was aquans. Na etwe cha. Amen. It was said, do not get involved in foolish discussions about spiritual pedigrees. It is a Bible cast a spiritual pedigrees. Paul person or chere say on say Christosuma yesumi ebinum timiji achinyi and now sorry we kura o massive free hin o massive free ha on sa spiritual pedigree means you can say spiritual background. Let me put it that way. Spiritual background, the source of the church, the source of this person, the source of this one.
Amen. Eno ne woka atwi na wo se anato no brofo no beka say spiritual pedigrees. So what I say, spiritual pedigrees. They say osomo no na se firi hen, ehase firi hen. Enti se ekoba na se sa adesua bi se ekoso na se wo nimdie wom na woka na se nipa koro se wo boa yese wo mu firi pum yese wo mu firi nsuase yese wo mo hwan a wo se se nipa koro na waka no kore ba ko mienu a de wo ya no wo ye de wonte de wo kana se Paul se paw no neglect the person, reject the person. Mami can't aso. Was say in quarrels and fight about obedience to Jewish law. These things are useless and waste of time. So obeje embra ho achinyegye ne akasa and I na wem do mu mfire wurade and yesi gidifo and wo mu kombosom and wo mu yesi wo mu komunsuo ana hwan na wa meti w'anim a me de awurade asem fikuo yi kasa ntie ye abosonsomfo na obi bisa na anase bia yesi Methodist ana hwan makion ana yesi hwan ana presby ana ifrehin wo se ye Christopher yi se obi bisa wo ye ngidi a ye kura mu ene wo soma ye wo mu ase ba bi efiri na wo ka no kura nsem wo mu nyina wonim sa asem na wo ka ne ye no kore wagina Bible so na nipa koro akasa aka no kure wo mu bia na se nipa koro se wo boa enkoso ne nipa koro nkasa biu ene na Paul ka ho asem wo say these things are useless and waste of time if people are causing divisions among you. Give a first and second warning. After that, have nothing more to do with them. For people like that have turned away from the truth, and their own sins condemn them. Entine yabani Kristo sumu femwa. Adie bia fa ye kra nkwaje mu bia atwronsem no akire ye mu pefe. Se adie we nye eye bone enkonkoyo. Nese wo de awurade asem chirichirim. Nese wo bi gina nchen 2x4 ni bi antichrist ni bi de wode honam enante. No ono so de na adwene be kanta abe kirekire niam afoforo bia betum futuro agudi pa bia ni a opa life no firi so. Oso opa eni saafo no nante biu enka ho nko saafo no nche because o try say wo no mo be ebe negotiate enya argument e wo awurade asem mu a wo be se wadwene ebe ne Abraham Moshe mo ne nipa bi na wo wo se ye biem ye nhia achinyegye wo de wo se ye ma wo no fa je ma wo no fa because ma wo say wo mpe no kore ana wo nipa bi a wo mpe no kure bia no so no de bia no wasi na adwepi wo de achinyegye ne nam ana no be ye debate sesia. No, the Bible warns us, the Bible teach us and say awurade asem debate enye ida say debate no mu debate enyenimde ene suahunu bi wom aboa ma afoforo a etie na nyankoso a eye fine by the be wi ase na ye ntokwa enchi wahyew mentem ho ase e wo boa me de na ye bedi akire we se me de na ye bedi akire mo de mu ko jem we se me no emfaso ni so awurade asem tuafo e wo ho eti Kristo mama ne adofo no ora Yesu Kristo asem no etuafo e wo akasa ne achinyegye ho eti bia na mepacho wo life so na wo gi achinye a mepacho jai ebetimi ama obi enya wo ho emenasepo obi betimi edi wo bone at any time obi betimi a plane biribi bone atia wo obi betimi akakasafe bi egu ho nimase ana egu ho fi se woni obi gi achinye wo biribi mu a mepacho twaso je ya kasa fam awarefo ene mbrante maba wa enima bebre bi Kristo asema abetufo momye nante boko. 1 Peter chapter 3 verse number 15 momye nante boko na yetutu e bibia fefefe wo say spiritual pedigree baby a obi asifiri Kristo fam anase Kristo sum
the origin of the Christianity. Usma wufiri mu ni ade se unim na wo chirem na se nipa nso stay on tiasia. Paul say John life man. Okay, Philippians chapter 3 verse number 4 go ye no a edu ba bi Paul kire ba bia wo firi e kire kwan ofa so a obeyi ogidi ni Kristo ni mapa Ewurade de nsa eto no so frɛ no o kire mo hɔ saa. Amen. Sounds so na ya brabo ya dada sitrim se uma obi the true story about your life or about anything na say ni pakro no onji wunia. Forget that person and move on. Amen. Forget about that person. Akwaji sika duro da wan na se wonim se Awurade ankasa na ebie kwa na wa hyira wo na se nipa no so wonte ase na ye ya forget about that person ene ne nto aso yiyi afi na obi dia betra social media no wo chirechire nsemu na trigger na trete no Awurade asem se yenya hweyi e wa akasa ene akyinyigia mo Kristo asem etuafo me last quote na me fancy 1 Peter chapter 3 verse number quotations in the doors make us make yeah teachings na yam ko na 1 Peter chapter 3 verse number 15 what say na mumu Awurade Yesu kronkron ewo makoma mu na monsiesie mo da se mo be kire obiara obisa mo enidaso a ewo Yesu Kristo mo na se odwo ne osurom na munya ahonim papa amen na de odi mo hu nsekuro no ewo mumu no wana wogu mu hu mabrabo pa ho fi ewo Kristo mu no eni ebewu so enti on se Peter e de abesisu dua ewo de tito kan no e de se bia ye wo ye obi ntibri bia ase abrabonum awareyemu asetrem adwumasemu bia mu na se nipa na approach na wo penchiremu wo padwenkyere wo pese osua bebi wo mu a tobo ase na echirechire no emfa ntokwa enka emfa kasafi bi enka emma kasabi a ano ohye ebe wiase na ebeye insult nebe no fabotre eno wodwo echirechire mo kire se nimdie bi na wo bribim ena wo de ma wo bi a fabotre so fadom no ana wonso se obi echirechire bibi ma kire wo a onso nya abotre ne tie na so pam na efa ka de wunnim no ho na so ne so de ye nefa nante moma ye nyegi achinye moma ye mfa akasa ene saa niam no mfa nante wo wiase akasa mmoroso ede ntokwa ebufuo ene nchiwahyew ene mentem ho ase ene eba ete asodwiem ema wodo enya dwuma ama bebre wono ne afoforo ntem enwo biem ebesinde akasa binti te moma ye nsua ene adesuan anase enkyerechire yase enko huhumu na ye ntworonto yakoma tono so na ye mfa nante na ye mfa nhye yadwene mo se se akasa bi wo ho a enye ede manso ne ntokwa ne abufuo ne duabore ene niam entene na eba aginyegie enye ede owuo pra basabasaye ena eba ya emfa abodwo sokora iti Kristo mamba se yenyina se ye de akomapa no odo ne afoforo betena kasapa ene anomontuo pa ne anyegyegie enema bebremu akyinyi na yete ye ho ase na ye nante bokwa ibenya asundwe ewo edwumadie bia yedi meda se ene oje bre na oni metena ye ewo ene Kristo mu asempa ye de baye midin ede eye osapakani David owusu True Faith Church International no kwari jidi kokko asori a branch a ewo Kumase Sokoban Wood Village ena me pachew ena nwumere yi mene wo ehia ye kwala ene so na ye de enkomo ukuere bia na ehia eye mpaibo daytime efiere bia eye watch night memenda ena me pachew ye asori ye Sabbatarians enti de bia da obetime anase de bo ma pese obesra ne a okomi pa yo a ana wo send message e wo TikTok a beba udin mu na ye de enkomo erode nhwa se oje bre na ene wone me ehia ye. God bless you.
Yene adolfo enim komo emfiri ase ho nana echa yetene kache obala ene so God bless you Richmond God bless you yen shase mama echa Awurade afun dwen kan na po to say Ami o papa yan council. Nyame ado.